Ɔte free education a na nneɛma hyɛ. Mahama Mahama te Mahama te kakyɛ wɔn na wɔn nyɛ di. Mahama te free education a. Wura mu ntumi nyɛ free education. Wɔn a wɔde baa yɛ. Ɔno ɔno na deɛ ɔ ɛ ɔ mo kɛnkyɛn mi nyi yɛ yɛ ɔdi sabi mi. Ɛyɛ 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 o de o dɔn. Eduru so a eduru so a na ɔka ho deɛ. Mmara no ɛrebɔ mpanimfoɔ no mmom ho ban asene yɛn a yɛwɔ fam no. Enti medwene ho dwene ho dwene ho a, mehu ɛho hia me sɛ mɛkɔ akɔto ama NDC. Meto ma NDC a, mato ama NPP. Meto ma NPP a, mato because mmienu no ɛyɛ adeɛ baako no. Ndɛ ɛnyɛ ɛnyɛ ɛɛ saa ba omiɛ na ɛde saa 11 aba. Ndɛ wɔ sɛ ɔno wɔ ba yɛn ma na chance yɛn ma no kɔ wɔ ba wɔbɛ wɔbɛtwa so wɔn na ɛde ba yɛ. Wo a wode adeɛ asa aba wo saa kɛ sɛ wowɔ aba wobɛyi ne saa nneɛma no ɛnyɛ yɛrɛ yɛrɛ asam na kyerɛ sɛ na mɛɛtu no mɛɛtu mɛɛtu no ɔno na wɔkyerɛ driver no kwan. Momfa sia no ma no so ate aseɛ. Mate ne driver nyɛ pɛ. Neɛ driver bɛka neɛ neɛ driver bɛka na mate ɛyɛ. Enti momfa sia no ma no. Momfa sia no ma no sia no momfa ma no. Deɛ ɛha me wɔ wɔn ho ne sɛ, sɛ obi reyɛ resi dan a, aka sɛ wɔbɛbɔ so no a yɛayi no afiri hɔ no, obi ba a ɔse me nso merebɛyi foundation, ɔnkɔbɔ so. Ɛnso yɛ sika no, nyɛ NPP ne NDC dea o, yɛ sika no, ɛyɛ Ghana dea. Wɔnyɛ consistent, ɔnka nokorɛ, ɔyɛ ɔtorofo, ɔkasa a ne nsɛm no sɛ wote akyire na w'adwene mu dɔ a wohu sɛ wei no ɛyɛ power na ɔpɛ. He doesn't mean his words. TV foɔ yɛte asi abɔnten sɛdeɛ yɛyɛ no daa no a yɛrebisa amanfoɔ adwenkyerɛ aso. Seesei aka mmerɛ ketewa bi na yɛato aba. Hwan na wohwɛ w'asetena mu a wobɛto w'aba de ama? Na wohwɛ w'asetena mu koraa NPP ne NDC apɛn so no deɛ he na na ɛyɛ ma wo? Ka me ho na kyerɛ sɛ yɛnkɔgye amanfoɔ adwenkyerɛ mmra. Yo, meda ase. Um, menim sɛ saa deɛ question si a mode nam yi deɛ, obi yɛ NPP ni a ɔbɛka sɛ NPP, obi yɛ NDC ni a ɔbɛka sɛ NDC. Na me me problem ne sɛ Ghana ha, yɛama yɛn ho kwan ma party mmienu wei adidi etiri mu dɛm. Ɛma sɛ eh, obi eh, party ɛna ɛwɔ so a, ɔka biribi bɔne afa ne ho a ne ha no. Akɔyɛ sɛ adeɛ no nyɛ koraa a ɔse ɛyɛ. Saa adeɛ wei yɛ problem paa ma yɛn a nka me deɛ me nko ama adwene a nka yɛ sɛ mmabunu yɛsɛ yɛ deɛ mmabunu na kyekyere ɔman nka yɛ sɛ mmabunu no yɛnya adwensakyerɛ bi ɛfiri saa political parties mmienu yi ho na yɛnya independent bi na yɛtoma no yɛhwɛ deɛ ne mu ɔdu kakra na yɛtry ɔno nso hwɛ because Me mo MPP a mɛka sɛ wɔ MPP a amamuo wei yɛ wei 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 yɛ wei saa na mɛka akyerɛ wo saa na meyɛ NDC nso a NDC nso so mɛtumi akyerɛ m'adwene afa biribi baako mmienu ho a wo nso wobɛgye atom sɛ wɔbɛyɛ yɛ a ɛboaeɛ na wɔn mmienu no me deɛ mehu no sɛ ɛnyɛ deɛ ɛsɛ sɛ wɔyɛ ɛma yɛn ma ne boa yɛn na wɔn yɛ yi me ɛno ho nti koraa no mɛsɛ mento aba biom because constitution no sɛ wɔn ansesɛm amma nneɛma bi amma fam amma mmabunu annya mfasoɔ wɔ ɛɛ wɔn man no so a, ɛnna mehu no sɛ wɔahyehyɛ mmara no ma mmara no ɛrebɔ mpanimfoɔ no mmom ho ban asene yɛn a yɛwɔ fam no. Enti medwene ho dwene ho dwene ho a mehu ɛho hia me sɛ mɛkɔ akɔto ama NDC. Meto ma NDC a, mato ama NPP. Meto ma NPP a, mato because mmienu no ɛyɛ adeɛ baako no obiara ba a. Na sɛ wo sɛ wonto aba bie mu yi, sɛ ebi aka woto ama independent sɛdeɛ wosi kaeɛ no a, wohu ne sɛ ebi aka ɛbɛboa? Ɛɛ ɛbɛboa na mehu no sɛ independent no now no obi a ɔbɛba biara no asɛ ne mu duro no nti ama bebree na ehu no sɛ o sɛ me meka sɛ mekɔto ama kyɛda a masɛ me vote meka sɛ mekɔto ama Alan Cash a masɛ me vote ɛno na ahyɛ yɛ adwenem but nka yɛnya independent a ebi a ɛɛ ɛnɛ waba ebi a wabɛdi third ɛnɛ waba wabɛdi fourth ɛnɛ wa ɔkɔ so ara ba a 4 years bi ehu no sɛ ne mmɔdemmɔ no rekɔ soro a ɛna wɔnya message bi ama yɛ te sɛ deɛ yɛ papa kyerɛ abosom ɛbɛma yɛ message 2020 a wotumi sɛ ɛma amanfoɔ nipa bi ani hɔ oni adwensakyerɛ o ɔbɛma yɛ message a ɛtɔ nipa som aa sɛ nkane ne yɛtumi yɛ sei ɛna nɛ deɛ na aba a ɛnɛ yɛtwe kɔ yɛkyi megyere sɛ yɛnya wɔn mu binom a nka na ɛbɛboa. Papa Kwasi Ndum sɛbio sɛ yɛ papa no ne message ɛcarry weight ɛbɛduru sɛdeɛ kyerɛbosom bɛyɛ yɛ ɔbɛdi third a ka me megye sɛ sɛ mewɔ NDC anka mɛto ama papa no, mewɔ NPP a mɛto ama papa no. Ɛdeɛ sɛ me mpaebɔ no sɛ yɛnya independent a ne mu odu kakra na yɛn mmabunu no yɛn support no na yɛhwɛ deɛ ɔno nso de ba. Na NDC ne NPP no, adeɛ ɛha me wɔ wɔn ho no sɛ, sɛ obi ɛɛyɛ ɛɛsi dan a, aka sɛ wɔbɛbɔ so no a yɛyi no afiri hɔ no, obi ba a ɔse me nso merebɛyi foundation, ɔnkɔbɔ so. Ɛnso yɛ sika no, nyɛ NPP ne NDC dea o, yɛ sika no, ɛyɛ Ghana dea. Ah, me din de Mary. Amammuo no deɛ, NPP foɔ yɛ. Me NPP foɔ yɛ a wɔyɛ ma me ne sɛ, anyɛ biara no, Nana Addo de free education aba ama yɛne anka yɛn nuanom nya bi nkɔ no, ɛsɛ wɔn kɔ sukuu. Me free education ama a, nka me nua ketewa nka ɔntumi nkɔ sukuu. Ɛna saa tam so na free education wɔ hɔ a, NDC pɛn no so no, na free education wɔ hɔ a, nka yɛn nyinaa nka yɛtumi kɔɔ sukuu duru baabi. Nti ɛnɛ sɛ obi de bi aba na sɛ nnɛ yɛ sɔpɔto na sɛ nnɛ nkoraa no nyinaa yɛkɔɔ sukuu a, ɛnɛ nkoraa ahe paa na wɔn sɛ wɔn te fie a wɔn bɛwie gya ɛsɛ sɛ wɔn nkɔ sukuu. Wɔn nyinaa kɔ sukuu, wɔabɔn wɔn mɔ wɔn bɛkɔ sukuu. Ɛnɛ wiase na ayɛ den. Fina fɛs no so ɛnte sɛ ɛnɛ. Yɛsi yɛnyini. Fɛs na NDC pɛɛ so me na menyini. Sɛ so manyini. Nti ɛnɛ wiase ayɛ den. Nti ɛno ne nkyerɛ sɛ Amammuo no nnyɛ. Ɛna tuu nso so no, yɛn ara yɛka ho bi ɛna ama amammuo no ɛnyɛ papa no. Because ɛnɛ sɛ adeɛ wei mekɔfa no two cedis a, memfa mɛmɛgye three cedis o. Mede bɛgye 20 Ghana na masan gyina hɔ aka sɛ ɛyɛ aban no a. Ahaa. Enti ɛnɛ no wodi saa adeɛ wei gye 20 Ghana bla wofa no three cedis na sɛ wosan bɛgyina aka sɛ ɛyɛ aban no a, na ɛyɛ aban no a. Ɛyɛ wɔn wo nipadua no na ama ɛyɛ ɔman no mu ayɛ saa no nti nyɛ biribiara na ɛde bɛhyɛ aban. Hwɛ one thing ne sɛ wo apon adwuma no a wokɔ fie no yɛ yɛte ɛfɛ ne sɛ Achimota ha yi ara kaa na esi hɔ na ɛkɔ Achimota na ɛnkɔ Achimota o ɔbɛkɔ car price ɔbɛkɔ Tesano nti wobɛfa kaa no mmienu ansa na woadu Achimota a Achimota de firi anom a 5 cedi 50 pesos no wobɛfiri a wobɛdu Achimota na woatua 10 cedis nti ɛno ɛyɛ ɛyɛ NDC anaasɛ ɛyɛ NPP ɛnyɛ amammuo bɔne ɛnyɛ amammuo bɔne biara nti ɛyɛ nea na yɛku yɛn ho momfa nkɔhyɛ aban yɛn nea na yɛku yɛn nea na yɛku tia yɛn ho because nipa no ɔkɔfa wei ba ɔbɛka sɛ ɛyɛ ɛyɛ atoto nneɛma mu na ɔno no de ne boɔ na ɔno ne pɛ no na ɔno no de ato so Eti wo kɔtɔ a wontumi ntɔ na deɛ ba bɛhyɛ sɛ ɛyɛ aban no na atoto nneɛma nyɛ aban biara na atoto nneɛma yɛn yɛn na yɛku tia yɛn ho. NDC deɛ sese aban a yɛkɔto no ɛnyɛ ntɔkwa ɛyɛ asomdwa aban mente twi ne yie bɛ aban a yɛkɔ akɔto no sɛ no ɛyɛ asomdwa aban wate aseɛ ntɔkwa biara ɛnsi Nyankopɔn tumi nti hwee nyɛ nsɛ NDC yɛbɛfa aban no yes because deɛ wohu a yɛ yɛn nyinaa yɛ kuka kika kika sei tumi no ɛwɔ ɔmo nsam npp foɔ nsam but aba no ɔmo ɔmo nyɛ bi wate wa se deɛ na bɛkyerɛ sɛ npp bɛ win aba o hwee nkyerɛ because free education a ɔmo de bi a ɔmo de yɛ nyago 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 no free education yɛ bɛ wia da ɛnyɛ free education na yɛ pɛ o okay wo de ayɛ free education yɛ a yɛyɛ business wagu amanfoɔ business no yɛbɛyɛ dɛ na yɛbɛ ɔman no bɛkɔ business a wagu sɛ wode ayɛ free education no sɛde yɛ galamsey no wɔn na bɛtumi asoɔ bɔ ɔmo sɛ sɛ wode ayɛ ee kyale wɔbɛyɛ sɛ na wafa mi phone bɔɔ wabɔ mi kyale maame start wei wɔpɛ sɛ wɔn wuyɛ phone no ɔna meka no mesi free ɛnyɛ free education ɛbɛyɛ wada o yɛ ndc fo yɛn sɛ aba no yɛ afa. Yɛafa because hwee nkɔ hwee mba. Hwɛ yɛte aha no NDC time yɛte aha abayɛ ɔmo ha yɛ ɔmo bɛtumi apam na yɛ akɔ yɛsa aba within 30 minutes na obiara nyɛ sika a wɔpɛ bɛ wei ɔmo ama yɛtena yɛatena ase saa from morning to evening obiara mpam bɛ hwee mba hwee nkɔ wonyɛ kaprɛ wonyɛ biribiara ndi ba anka NDC time by this time oh anka abayɛ ɔbɛpam yɛ anka yɛanyɛ yɛ sika a yɛpɛ na yɛakɔ fie I'm telling you the fact eti saa na ɛkɛ sɛ saa ɔmo frɛ no sɛ NPP aban no ɔmo ntumi mboa ɔman I'm telling you the fact nti ɛ yɛ pɛ changing NDC na bɛtumi abɛyɛ adeɛ no yɛ kɔ John John Dramani Mahama Nyame na ɛde na aba John Dramani Mahama ɛnyɛ obi anka obi nipa na ɛde na aba anka wako no Nyankopɔn nsoro John Dramani Mahama because John Mahama no ɛdi a John Mahama no yɛfrɛ John Mahama ɛyɛ kremoni di sɛ wonyɛ kremoni papa a wonte aseɛ John Mahama Mahama wone sɛ kɔnhyɛni a yɛdi n'akyi ɛyɛ Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nti ne di no ɛyɛ John Mahama ɛyɛ Muhammad Mahama no ɛyɛ Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nti Mahama no wɔnyɛ kramonu nti wɔkyɛ nipa a wɔyɛ kramoni me na meka kyerɛ yɛ kramofo a yɛyɛ papa a yɛnim adeɛ no yɛnim sɛ Mahama wɔyɛ wɔyɛ papa si na obi a wɔnyɛ kramoni no medɔ Nyankopɔn nneɛma a wɔyɛ so na ɛyɛ saa na kramofo yɛyɛ obi wɔ hɔ a wɔyɛ kramoni so wɔnyɛ nneɛma a kramo kramofo yɛyɛ no nti that no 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 ɛnyɛ Wɔ kramoni yɛ a yɛdi sɛ kramoni a mentumi nkɔ bosombosom akɔgye nsira. Kramoni papa a yɛntumi nkɔ ɛɛ pastor ɔkɔgye nsira. Chief Imam last time ɔmo se deɛ na deɛ sɛ ɔmo se obi abɛ ɛɛ pastor bi adi ne nsa agu ne so no ɔno no ɛyɛ just ɔno no ɛyɛ respect to respect but aba critically horizontally Chief Imam wɔn mpene sɛ obi wɔnfa ɛ pastor bi a na obi a wɔnfa ne nsa gu ne so nto sɛ wɔwɔ kremoni a wɔkɔ beebi a yɛse wɔkɔ ɔmo fɛ bosom bosom fie sɛ wɔkɔ akɔgye nsira ɛyɛ haram ɛnyɛ wɔn wini aba no wɔwɔ kremoni a Wɔsan kɔ pastor hɔ sɛ fake pastors wɔsɛ wɔkɔ akɔgye nhyira no ɛyɛ ɛm ɛnsi da nti wɔn na yɛkɛ sɛ NDC ɛyɛ ɛyɛ first to last wopɛ wopɛ o because sɛ sɛ wo time aso wadi wo 8 years twɛm kɔ na yɛ so yɛ abɛ gyina mi di bi bɛ wo sɛ wo sɛ wo bɛ force a ɛbɛ bu wata sɛ wo time atwam kɔtena baabi na obi nfa adeɛ no. December 7 ɔna yɛ kɛsɛ ɛyɛ Mahama NDC na yɛbɛtɔ aba sɛ yɛn tɔ ama NDC wɔn na ɛbɛtɔ ama NDC wɔn na ɛbɛtɔ ama NDC ɛyɛ Mahama yaa na ɛkɔ because aha NDC a yɛ kɛsɛ NDC NDC na yɛ the best one the whole yɛ kɛsɛ ɔmo fɛ napɔ sɛ ɔmo fɛ sɛ ɔmo mpanyin a ɔmo aba ɛwɔ Ghana ne nyinaa ɛyɛ ɔmo ɔmo ɛ adeɛ na ɛyɛ papa me nso me nso me kɛsɛ ɔmo mpanyin nyinaa aba ɛyɛ Mahama is the best president in the Ghana ɔmo history of Ghana ɛyɛ Mahama na ɛyɛ the best me na me ka kyerɛ Mahama na ɛba yɛ na yɛ se yɛ ebu mu se yɛatumi ayɛ yie Mahama kɔ yɛ soso yɛ start brɛ nti yɛ bɔ mpa sɛ Nyame kopɔn wɔfa Mahama mba na yɛn di yie bio sɛ first. Thank you. Thank you. Doctor bɛfa. Doctor bɛfa. Mahamadu Bawumia bɛfa. Ade ntia. Ne nnwuma pa na ɛbɛma nafa. So adi aseɛ. Yɛka issues a, it's not about religion, it's not about ɔkɔ bosomfie, ɛnɔnfa. Yɛka mmamu a, it's about issues. It's about development. It's about policies a obi bɛtumi ɛde aba ɔman mu na aboa ɔman ma ɔman akɔ n'anim. So adi aseɛ. Nti wohwɛ Bawumia ne nneyɛɛ ne ne nneɛma a wayɛ ama ɔman a wayɛ bebree, o deserve another 8 years because you cannot compare John Mahama to Bawumia in any way. So adi aseɛ, Bawumia ɔnyɛ president da nso adwuma a wayɛ no ɛdɔɔso. John Mahama wayɛ president da, yɛhu ne hyɛ no adwuma dum sɛ ɔyɛ da ɔhyɛ mu saa. Yɛhu nkɔmfɛm a ɛtu kɔ Burkina, nkɔmfɛm no aretɛne. Yɛhu aeroplane ataban ne bɔɔden hyɛ aeroplane no mu. Yɛhu ayi government official one. Yɛhu corruption wɔn awɔ mu. Yɛhu minti obiara. Yɛhu odwanfunu. Yɛhu korɔno. Ɛno ne yɛ Mahama deɛ no. Na adeɛ baako a mefɛ wɔ Nana Addo ɛne Bawumia no sɛ wontumi mfa corruption ɛmbata wɔn. Ɔyɛ sure. Adeɛ a wɔn de defend wɔn ho ano sɛ wɔn anim ayɛ den. Mahama kɔ gyina international platform, ɔhyɛ o COVID ama wiase nyinaa yɛ den. Ɔba Ghana, ɔhyɛ Nana Addo na ama wiase ayɛ den. Wɔnyɛ consistent, ɔnka nokorɛ, ɔyɛ ɔtorofo, ɔkasa a ne nsɛm no sɛ wote akyire na wɔadwe mu dɔ a wohu sɛ wei no ɛyɛ power na ɔpɛ. He doesn't mean his words, ɔmini ne words. Ɔpɛ ɔkeka nsɛm bi ama kyɛ sɛ Ghanafoɔ ntoma no. Ɔyɛ ɔtorofoɔ because wontumi kɔgyina international platform sɛ COVID ɛne international ɛyi dɛndɛndɛn ama ɔman mu ayɛ den. Woba down a, wohyɛ Nana Addo ɛne Bawumia na ama ɔman mu ayɛ den. Ba Ghanafoɔ binom sɛ kame akɔyɛ sɛ free education no a NPP foɔ de baayɛ na didi mu tiri mu ama na ɔman no ayɛ den ne n'asefo nyinaa mu wu. Mo mo ɔman mu ayɛ den no mfiri obiara, ewiase nyinaa. Wo deɛ wonnim. Wiase nyinaa ayɛ den hɔ. Baabi ayɛ den. Wo deɛ wonnim, woyɛ educated nti wonnim. Obi a ɔka sɛ Ghana nko ana ayɛ den no, ɔyɛ literate, ɔyɛ ɛna ɔte so mu. Now we live in a global world. Nea ɛkɔ so wɔ America menim, nea ɛkɔ so wɔ Australia menim, nea ɛkɔ so wɔ UK menim. So agye aseɛ, menkɔ hɔ dadeɛ ba menim ne nyinaa. Ɛyɛ wiase na ayɛ den. Free education a wɔn ka wɔn asɛm no, ɛno na wɔn da wɔn nna because that free education no, every household ɛwɔ Ghana nyinaa abenefit. Me ɛnyɛ free education a ka me ba mɛntuma nhwɛ no wɔ university. Me sika yɛ ahen, me income ɛwɔ ha yɛ ahen because I saved free education no. Free no nkyerɛ sɛ ne akwadaa kɔ sukuu a ɔbɛdi mpo no aban na ɛntɔ ma no ni o. Ɔmo sɔrɔ ɔmo si free education no, ɔmo ni aduane pa. Yɛn yɛ kɔ sukuu, yɛdi beans ne dɔkono. Ɛnyɛ aduane pa na yɛkɔ pɛ di o, yɛkɔ sua adeɛ. Aban bi aba, wafa wo tuition fee, wafa wo hostel fee, wafa wo ɛɛ ɛɛ ɛyi wo textbook, wafa biribiara ba wo tu ɔhyɛ kɔ sua adeɛ a. They are complaining about food. Oh, ɔyɛ ɔyɛ dadafoɔ. Mahama bɛ gu no ɔyɛ ɔyɛ criminal. Hɛ adeɛ a ɔmpɛ wɔ wiase number one ɔte free education na nneɛma hyɛ. Mahama Mahama ti Mahama ti kakyɛ wɔn na wɔn nyɛ di. Mahama ti free education. Wia mo tumi nye free education. Wɔn a wɔn de ba yɛ. Ɔno ɔno na deɛ ɔ ɛ ɔ mo kɛnkyɛn mi nyi yɛ yɛ ɔdi sabi mi. Ɛyɛ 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 o de o dɔn. Eduru so a eduru so a na ɔka ho deɛ eduru so a na wakyerɛ mu nti mo kɛnkyɛn no na ɛyɛ yate yate. Ɔno a ɔyɛ dede no, ne mma mmienu awie free education. Ɔne ɔne me ba na ɛkɔɔyɛ. Nka ɔhyɛ ne ho atɔ na ɔmfa ne mma nkɔ private ne nhwɛ. Ɛhyɛ ne mma mmienu, me ba bɛrima baako. Wei odi ho adanseɛ sɛ meboa a ɔtorofoɔ. Ba woka sɛ Mahama ba ɔbɛyɛ ne yie. Woka sɛ Mahama ba ɔbɛyɛ ne yie no. Mahama there is a time Mahama ka sɛ free education ne nyinaa yɛ ndaadaa. Ɛnyɛ adeɛ sɛ NPP foɔ bɛtumi ayɛ. Nti adɛn nti a nnɛ wɔde aba no Mahama se ɔno mmom ɔba a ɔbɛtumi ayɛ no yie na mmom NPP foɔ nyɛ no yie. Adeɛ a wo wa start a mimi nim na wayɛ no ma wo sɛ wo adeɛ a wo de aba no mbɛwuru mistakes bebree na mi ma correct o because eh, e level wei wɔn na de ba yɛ e level no wɔn na de ba yɛ mi bi sɛ eh, NDC na de ba yɛ ana e NDC fo na aba de ba yɛ NPP na de ba yɛ ndɛ ɛnyɛ ɛnyɛ saa ba wɔn yɛ na de saa 11 aba ndɛ wɔ sɛ ɔno wɔ ba yɛn ma na chance yɛn ma no kɔ wɔ ba Wɔbɛ wɔbɛtwa so. Wɔn na ɛde baayɛ. Wo a wode adeɛ asa aba, wo saa kɛ sɛ wowɔ aba, wɔbɛyi ni. Saa nneɛma no, ɛnyɛ yɛrɛ yɛrɛ asam. Na kyerɛ sɛ, na mɛɛtu no, mɛɛtu mɛɛtu no, ɔno na wɔkyerɛ. Driver no kwan. Momfa sia no ma no. So ate aseɛ? Mate ne driver nyɛ pɛ. Neɛ neɛ driver bɛka, neɛ neɛ driver bɛka na mate ɛyɛ. Enti momfa sia no ma no. Momfa sia no ma no. Sia no, momfa ma no. NPP fo na ɛde galamsey aba. Wɔn de galamsey aba. Last 4 years. Yɛ brɛ sa. Last 4 Yɛde years. ɛbɛ wɔ. Last 4 years. Yɛ stop galamsey. Wɔn fa yɛ akyi ɛkɔ ka kyerɛ wɔn sɛ wɔn ba a wɔn bɛma wɔn atu. Wei mu wɔn yɛ mammɔfoɔ. Wɔn ni ade papa bi ma Ghana. Ade papa bi ba a wɔn tura sɛ wɔn bɔ agu. Free education wɔn yɛ ho demonstration. This year wey dey yɛn kunkum. National way health insurance wɔn yɛ ho demonstration. Ɛɛ ɛɛ ɛyi ɛɛ ɛɛ ɛyi planting for food and jobs wɔn yɛ ho demonstration. Wei mu wɔn ayɛ wɔn abayifoɔ. So ate aseɛ but anadwo na wɔn ntu wɔn tu awia ketee. NDC foɔ tu anadwo. Wɔn yɛ abayifoɔ. Ade papa bi a bɛ Ghana na wɔn pɛ sɛ wɔn bɔ gu. Wɔn ntu anadwo wɔn tu awia. Yɛde nhyehyɛ pɛ ba o deɛ mo wɔn nkyɛn mi policy baako pɛ mɛtumi agyina ha bɔ policy baako baako 15 akyerɛ wa NPP de aba. Wɔn mɔ wɔn pɛ against me. Agenda 111 wɔn hyɛ ntorɔ ɛnso ɛnɛ wo as a journalist. Wofa Google, wo Google pɛ, yɛbɛkyerɛ wo sɛ yɛwie ha deɛ, yɛwie ha deɛ, wei yɛ ongoing, yɛnwieɛ. Ba wɔn sɛ biribiara ni hɔ, wɔn sɛ agenda 111 biara ni baabi a, wɔn yɛ korɔmfoɔ. Hwɛ, agenda 111, ɛhɛn, agenda 111, wɔn sɛ nyɛ adwuma. National health insurance, wɔn sɛ nyɛ adwuma. Free education, wɔn sɛ nyɛ. Wɔn hu sɛ no Ghanafoɔ agye atum, wɔn sɛ aduane no koraa nyɛ. Wɔn sɛ no ɔnyɛ nokorɛ. Afei deɛ wɔn sɛ dɛn dɛn dɛn, ɛyi aban akɔtɔ apɔ ama nkɔla no. Ɛnso the whole West Africa yɛ pɛ three best students. Wɔn fi Ghana. The whole West Africa three best white students Ghana ha na wɔn fi because of free education. Sɛ nipa ho tɔ na wokɔ sukuu a wonya aduane di a wotumi sua adeɛ yie. So adi aseɛ aban wɔ oni sɛ the whole Africa. Eti Bawumia afa. Wafa awie. Aban no yɛato wɔn mu o. Tete maa ma no wɔn nim they are planning evil. Wɔn deɛ no sɛ they will attack eh, electoral commission. Wɔn deɛ no sɛ they will attack now they are attacking eh, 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 wɔn hyɛ dɛ central command ɛyi Ghana armed forces. Wɔn hyɛ kufuo akɔ yi wan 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 na ɔno na ɔ ɛ ɛyi ɔde basabasa yɛ bɛba nti wɔn nyini fi wɔn fɛ nipa from ra. They are confused. Wɔn fi ha. Wa just wura tie wɔn anum asɛm they are aggrieved. Obi a otumi ka sɛ nyame na akyia ɔmanpanyin dada kufuɔ ɛka nti na ɔte wheelchair mu. Obi a wadi 85 years hwɛ ne height hwɛ ne stature na ɔte wheelchair mu a what is wrong with that? Sɛ nyɛ they lie them they lie them wɔkura onim hwee na ɔwɔ ɛde na onim they lie them they lie them ɛnyɛ adwuma no na wɔn ti ma nyame tu wɔn ka wɔn yɛ abayifoɔ nyame tu wɔn ka. Oh, yɛhwɛ mpumtu ɛkɔ so a breaking the eight de aba mu awie. I'm telling you today. Hwɛ gbɛgbɛgbɛ na wɔn yɛ nyɛ aba na wɔn ato awie nyɛ yɛyi deɛ wɔbɛdi awie. Deɛ meka wate aseɛ. Enti wɔn nya tobe tobe ne mpanimfoɔ no atam didie no na ɛmmoa. NDC foɔ no. NDC foɔ no wɔn nya tobe tobe no na ɛmmoa. Sɛ wo dɛla wogyina na wogyina ka sɛ ɔmampanin ne bɔne a wadie nti na Wonya 85 years ogu wheelchair mu a, wheelchair no okita ɔte mu no, obetumi atɔ car three ama ɔno dɛla no ama no atra mu. I'm telling you today. Eh? Bi kyerɛ me NDC mpanimfoɔ a wɔn aba a wɔn da so te ase a sɛbi mpɛ gya so maama hia futufoɔ a ɔbɛkɔ hɔ mbɛtu ne foɔ kyɛn bi ebi ni hɔ ebi ni hɔ apart from NPP ebi ni baabi a eti tobe tobe na wɔn yɛ no wɔn nyae yɛbɛbie school ete schools ano ss wɔn nhwɛ bi kɛkɛ na wɔn nyɛ wɔn dede na wɔn yɛ no na nyɛ dede na yɛde to yɛde to aba o. Deɛ meka wate aseɛ ɛnyɛ dede na abɛkasa ntɔkwa mɛyɛ sei mɛyɛ sei ɛna ɛbɛkɔ tɔkɔ ɛyɛ adwene no adwene no ne ɛde to aba hɛ ɔpa ɔnkɔhyɛ po ase ma yɛnhyɛ yɛn yɛnhyɛ no nkɔm sɛ nnɛ Mahama abawe wobɛnya ɛɛ 61 plus wonya hwɛ mesi dede no mo yɛ mo nya ne nyinaa o. Sɛ nkɔmhyɛ no nyinaa koraa. Ɛyɛ afudeɛn ɔmo yam kɔm ɔmo kɔm na ɔmo yam na ɔmo de kɔhyɛ nkɔm no maa noɔ ade na ɔmo afrɛ asɔfo na ɔmo ani da fam no na ɔmo frɛfrɛ one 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 for one man churches no dɛm ka wɔte aseɛ yɛn no yɛn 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 ka ho deɛ ɔmo bɛyɛ o ha ɔmo pɔn mu ntu nkɔ soro ha yɛn fa yɛn bɛto aba ama no me sɛbio ɛnyɛ aban bi ɛna di sika ɛbɛ bɛhyɛ me bɔtɔm ama mɛnya bi ahwɛ me ba aban ne mma yɛn na mehwɛ me mma deda I hope sɛ watem aseɛ eti no yɛhwɛ nkuntu a aban no aba na ɔyɛ no ɛne ɛbɛtoa so ama no ansa na yɛayɛ deɛ deɛ odi hɔ aba Bawumia no Kufuor na ɛde ne baayɛ yɛn mfa hɛ ɔmo pɔm kasa na anapo ɔyɛ arrogant ɛmfa yɛn ho yɛbɛto ama ɔmo. Ah! Ba amanfoɔ se eh, free education no ɛdidi mu tiri mu ama mu mu yɛ ka ne sɛ ɔmo mu no ayɛ dendenden. Wɔn mo na ɛka saa no wo nyɔnko se ɔno na de free SHS no yɛ de ɛbaayɛ ɛwɔ yɛ kɔ yi fi manifesto no mu na ɔde baayɛ afɛ de ɔpɛ sɛ ɔba a ɔbɛyɛ ne yie maame ka sɛ mi kyɛw wo sɛ sɛ yɛ wɔ wɔ $2 billion a womfa mma womfa nyɛ free SHS na ɔnyɔnko no de $2 billion ɔkɔfa wɔ na ɔde yɛyɛ yɛ first na nka yɛbia school sɛ sɛ yɛyi ɛ ɛfiri yie ɛ wɔn fa so wɔnyɛ school yɛhia sika ma na ɔde bɛkɔ ahefa na akɔfa sika wɔ ɔdo sɛ ɔman no mu ayɛ den ɛnyɛ ɔman no kɔ ne mu ayɛ den baabiara ayɛ den na wonyɛ adwuma sɛbe wokita 1 cedi na wonyɛ adwuma a ɛbɛyɛ dɛn na wondidie ɛwɔ sɛ ɔyɛ ward na wodidi na wapɛ bi ka ho woyɛ adwuma bɛdidi ɛnyɛ aban bia na ɔbɛma obi deɛ ɔbɛka kyerɛ se NPP NDC CPP obi aba ɔbɛma obi sika hyɛn bɔtɔm ɔboa wadaadaa o ɛyɛ adwuma so ɛte na didi pɛkyɛɛ ɛte sɛ de wawaleɛ wawale ɔbaa pa na wakɔ yiw top man na wakɔ fie na aduane si hɔ yɛde lace agu so na yɛde nsuo gu hɔ na ahohoro nsa ɛyɛ deɛ na ɛteɛ saa na ɛteɛ wei ntwa ne bɔ wei dɛ wei dɛ wei system deɛ mu nyɛ dɛm ka watem aseɛ. Sɛ Bawumia na ɛfa. Hey! Hwɛ maame fa adeɛ twa atoɔ maame ka sɛ hɛ ɔn sɛkiri ha sei ɔn sɛkiri ha sei sɛkiri ha kyerɛ mi sɛ NDC awi ni wɔ sɛkiri da NDC wi ni wɔ sɛkiri da yɛ mɛto aba ma NDC na ɔma bu yɛ wɔ kwan ho aba yi ah maame adɛn deɛ mɛtumi aka no fine mɛda ase. A very big hello to all our lovely Tap Tap Send customers across the world. We appreciate you and we say a big, big thank you for supporting us and sticking with us all these years. You are the reason Tap Tap Send is there, and you would know that right now you are not able to use Tap Tap Send to send money to Ghana. The reason is that the Bank of Ghana has suspended our local partnerships with banks and financial institutions in Ghana. That means that we are not able to send your money to Ghana right now. This suspension is to do with the wallet product, which we Tap Tap Send launched in the UK and Europe. The wallet product is licensed by the regulators in the UK and Europe. It is legal and is totally compliant with all the regulations. Bank of Ghana, however, have some concerns with the wallet, which we are working really hard to address. So for now, they have suspended our operations in Ghana for up to a month, and we are working to do our very best to reduce that suspension as it stands. I will say though that the wallet product is legal in the UK, like I said, Your money is completely safe and protected by the laws in UK and Europe. So don't worry about your money. If you have money in the wallet, it will still be there when we come back and it will be safe and secure. This wallet is innovation from us and we hope that we can resolve this and continue to serve you, the Ghanaian diaspora. What I'll say though is just like you stuck with us all this time, please stick with us again. Don't send your money through others. Hold the money if you can and send it in December because we are coming with big promotions. We are coming with big giveaways and we are coming with good rates to allow you to send money to Ghana and have more money for your loved ones in Ghana. So please stay with us. Your love help us build Tap Tap Send to where it is right now. Your love and your support will continue to help us come back from these issues and continue to build Tap Tap Send. Thank you very much. We love you from all of the Ghana team. Please keep supporting us. We'll be back soon. Tap tap send papa no no.